Yewra National Cathedral $58 million ne beba say no. Yewra se nipa no oya sofo oya nanao. Bi nipa no bibi oya bia no sa amana na de mentiase yewra hwehwem na yesikai no free 4 cities no kodru 16 and 17. Oya de nkoduma su ya me nkoka ho asem. Nye ne ma yebre. Na sa abato o de se bi beba kwakoto aba na obenya dodo se sa abato o de me hu bi da. Na papa yi aga na fo ba ye na dom a otewe na yire ofri. Onya bunu ni. Nyon ne wo chambers. Nti aba ne Aggyeman Badu ne nananom ye hwehwa ma amenyema no. Be pia ya yenyere yentimi nkofa ma. Aggyeman Badu anti yi o te se ba ma ayo ma nakibia famfa kwan no so. Osono kokrokofo. Wenra na no. Hu se na babodompem. Dwana wasiri wo Kumasi hiem ho no. Dwana wasisi ba bi a mentimi nka no. Yewra pesa usibi sande sunwane yo Techiman yo. A Council of State member, I am Yenua, na nurse mangene. Na binaman kwato na nanama mangene, na manghema abe wayentem ngai. Na bin kwato ya commissioner, regional commissioner. Na bin kwato minister, chieftaincy. Na bin kwe, na kwato MP4 abe wahanyina. Abane sinemu. Nchira municipal chief executives, metropolitan district chief executives, party mpenimfo ha titro ni odi benim wo bono ha onimonyamfo nyameche maafo na binkoto abanim fo abewa nyina na nanom na adehye wedi kano megina na nanom ananim amayewura akwa abasronko se nyame ye na dom samanfo befo aso obefa abanyai o hwamfie be 5 months ni na ya hu so kwa pro na nne ye de ayede abaso we ye danase Ghana amamra no brano Ghana for Kosinanim, Fia Naibia, Ekoyi Candy for, Sir President, MP4, Abebe Dibenim, Fia Nai. Na 2024, Emrabe Quatono, na Binumbe, Ghana, no obey say, and the Debian can say Ghana for you in any Pabaqui, but to Babe, we are Bebe Pajani say, nobody are busy for Mboko. Na 2024 elections in a dear. Media kusi se Kwame Nkrumah abreso me mangubi buzi asokra ne nsa sesenne na sa abato wedie se bi baba kwakoto aba na obenya dodo se sa abato wedie me dem nhu bi da nke se Ghana fo be ko sinanim no betoma yewrai oye yase oye yakonta oye yadamfo Kwana befa so to man ye ni se ye mu bi yetietia ne ye ni se obenya de na afi weda nko Aggyeman Badu man nko kabi ne manya asem nso na nim se o da obenya etimra onya ye no anya ngonwa na mo man susu se obenya ne bebrebe se na onya ye enti na abaha na che se ye ni agye se ya yakonta na etimi Ghana for ashe na nimonyam sei oduru ba bi abebono fo na wonkwaje bi maye e wo bono ha na se bono de nsoro ho a me pesa bono ni bia anwinwi na papa yi aga na fo ba ye na dom a otewe na yire ofri onya bono ni nyon ne wo chambers nti aba ne Aggyeman Badu ne nananom ye hwehwa ma amenyema no be pia ya yenyere yentimi nkofa ma abonofo de wesa nmre aba na oro beda yase a bi ode be ma ye bia ebe de ye begye na me komanim no oba betena so no nkyere ye obobo ekanifo no yewra minister local government chieftaincy en nananom odemaya ha ayi trade Odemaya no hwa ode bi gold board abaye anwasami amfa maye
nye yewura rikaje ni wo we nka sa me boba ade besan na mom ye da na sese obobodini no na amma ye dini anya da nkam na ma te se onwie ye de nti se kwase ye ho no abnofo no bi ni hyehyem onye de otimi a onye de onfa ben hye ba bi emma ye se be ya abono no so ebetimi akonanim na me kan kura no minja ahafofo mfrim eye Greek minister na ne yanya bono ahafo me adwon Badu antie be se be echem bono na ahafo ngobono sa na wa ahafo nti ahafo na abede ma yewura minister na ho no Greek minister ono so nka no ho bi me da na se yewura ade a obaaye a ode asiwani so pa me ayem de oduru ba bia niam no yetibi bebre be we ayesei sabio me unim adwuma na anyo no ye de bibi a ye hwehwe ne se ukase sabio bia ye bibi na ontene a evidence na ebe bisa se ewo he wan fa madia nde wasem no ye be de ye bebo agu ye wura sa de we Ghana for anu ye ba wa bankasiem no National House of Chiefs Standing Committee kan ho bi ema ye de to wanim se Ghana for sa de no be hwe pa besika no ma wani nkɔ ho obi ye bibi kane na anye ye ya emra kwan bi ya ode ne befa no so Aggyeman Badu antie yi o te se ba ma ayo manaki bi a famfa kwan no so na pepe yo no nye de nkoso ye wura ya kan sei ne ye nka se sabio ye nim se ne osite ye mpese bi onye bone de a ma ye mfa ye nsa nye de enka no na sa mre manya kwane na me kasa me sreti tro osono kokrokofo when rana na no who say na babo dompem be ko baby e me chairman wine entwi bi boss ya ko nya sa mpana sempa na mpana sema me nkasa due process onye adwuma sabio ntuwe be kasa bi ama ye bibi na onya emra na ma ho kwane se ye nye de nhwehwem me nkasa se be fa bi so ye MPP ni na ba bi a ofri bia Ghana ni me nkasa bi no be ni agire enkoye de enkoboa no nkohwe se ne na asem esitie na mom ye wura minority leader eye lawyer kase ba ako afanyo marking honorable we embra ba ko yoko na ba ko boa benua no na nhu se ba bia na ote no na okure ni na mempe because oya panyin kase minority leader nipa nyina na bebenya saa enimonyam no da opese okọ ba bi saa no nso no o mama so te mamma memrantie no de akonwa ayede adi nachi na okwa akwatena so ede amam na se be ya menkohu se ba bi ya ote no na mekodi ho yawo na yewura maka ne sei pepe ye no de yewura nsuro bia anim se usuro bi na wanye ne se ne esifata yewura emwaye yewura nimse ogusu a wo ye niema no yewura National Cathedral $58 million ne beba sey no yewura se nipa no oye sofuo oye nanao bi nipa no bibi oye bia no sa amana no de mentiase yewura hwehwem ma bia meka nkire se ade na nkoye nti no nhwehwem eba sa ade Ghana fo ye bedi ho yawo yewura hwehwem ba bia se wachi madam fo chairman wine menka se wo no wachi no emra no de na enam so eye chairman wine a sofo onchane chairman wine nana onchane chairman wine na se emra no de ekọ ba bia yewura ade ba ko a wo ba ye nkyere wo ye am de aka ho asem dada appointment no yewura abane bia babeto so a JJ Rollins yewura kofo yewura Tamils o pencil number 1 Nana Akufo-Addo
aban biara ba mrantie na mabawa oyibe yewura now the odie ne de aye dutwam mrantie na mabawa no yewura wa hye ni monyam papa na nsem bi ne mpese ba kire se me ise menya brantie bio nso refuse in the name of Jesus Christ yewura nda so ya brantie na nti mrantie no yewura ye da wase no ne ye hye obo se ye be konkodene ne ya boa o se be ya wa mambo no obede obekoso na maka ne sei no bia a bede bi amaw so free bono ofri asante ba bia ofri Ghana bia no obeye ne yie wanye ne yie dia daache be ka se beto ben safre wa ene de wontimi nkoka bibia o yewura maka ne sei awie ade pa yem de obaye waye a oyem de me Ghana besika sem eduru ba bia Aggyeman Badu antoso mienu aya nipa bentie miye aya na be fi se aya na nkofa wahu jaja onhwa ansa na agere na adwene na yesikai no free 4 cities no kodru 16 and 17 oya da na nkoduma su ya me nkoka ho asem nye ne ne mayebre nkoka eno nkyere sem pepati bi o yewura sikasem no mammo wabaswa ne nye bonua yeni mammo wabaswa yewura oba ye ba bi ofri na anu ada me ko China no nhu say ye be 16.2 16.5 nkoba beduru ya nanhwe mfo no so a 10.29 yewura saade na waye no binim gidi se eye bibi keke yewura bra ye brega na ha nyina ye saade no yewura mamenye mfanto ho keto bi na makomanim menkyere yewura ne nnua ba bi yetu kwan ko China na anu ada ye kwa ya nsika ne koloko ye mbo nnua ba na bosia yewura ye ba ye nje abrochire ho China ho no nje ne dollars o ye ba ye se ne wasi atoto sika no mitua all nje dollars obagi cedis yewura ade awei mami ngu bi da o se Ghana ni wo de ne ka wo tua dollars wala menje dollars no na mo cedis eno ne akofa asem ya ba o ato ade na oye no na yewura meka kakra bi aka ho abrochirefo no ba ka bibi se kwana ofaso a okofom no anhwe ya beduru ba bi no ne niam beto ma ya na nanom ne ade no bentimi nyobiu abrochirefo benye steady bre sa we so sa sikai na ne etimi ogina de maya aba na ba kan nipa na dodo na ya Ghana ha o ye nyina na ebenya sabi visa na ye de ekọ amana ne yewura me de amenkoa bi ne ba ya sa twentwane so no me de amenkoa na ba nya adwene yewura wo de bekwa this year the end of the year fact of 5 cities next year ubetim kura amana nya 1:1 yewura me twene o du no mani so yewura da beto 8 no baby a wo bia security for no mabenchem maba be fa wa hye akire e de wa kọ 1 kilometer for free abia njemhwe yewura ne yesro no se wada roma ubahwe na saa ade asidi na agina no ubetimi amana stabilize ubama na agina na enkoge yensem na yenkokasa Ghana for no kwa no ye pagya saa de na ye ni wo ho yiro ho wakonkodene yewura me komanim no ade a mesrew niema eyemiensa na anan nwie pe na masem no nde akwawiye yewura ya hinkro no abonofo baako eyesunyana ya hinkro baako Techiman yewura saa hinkro mienu so betim kura mienu no wonka se mpadufo de a mienu no nyina nkra yo mpesenka dwana wasi bi wo Kekos dwana
wasiri wɔ Kumasi hyia mu hɔ no dwana wasisi baabi a mentumi nka no yɛwura mpɛsɛ usibi sende sunyane yo Techiman yo nanka nnua baa no Lord na hama nanka yɛmfa ne dine nto so sɛ bɛyɛ a daakye sɛ woni wa obiara bɛhu sɛ yɛnya yakonta yɛnya yadamfo saa deɛ otumi de yɛ maaye ɛma yɛde ɔba ahema ne dine to so yɛwurade we anka yi nnua baa no ne nka ho asɛm oyere ne nka ho asɛm we die ɛyɛ nana no ne yɛ caucus meeting ne yɛ sɛ yɛde yɛ saa deɛ we maaye yɛwura nde Mr. Mankwa me ofese wo se ni sika bane ade awie ni project no eso de bia me ofese ka mane wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send dey easy fast and secured way a ubetimi asend sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa a wo be ne say kire ne se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebusa nso promo code o ma de pet TV nhyem obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minyanwie esanse tap send at the good news aba tap send the gene ne customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so we customer wo UK sisi a ubetimi akọ tap send app no no wa create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo betimi atosusu nkakra enti abere sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase oba o man Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie ene se te say yusu momo Ghana hairu sa pepepe se si tap send atre na hiem kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no